jagum ewo MC aho sana King David ono so ka jagum King Solomon ono so ka jagum enya asem ketwa sa brante no owoche obi a ofia wo wa papa na ukọ Sompa TV also abrante friend Tony wo ka jagum ewo Sompa TV o na sentemu na abrante safo kantaka simpremu go so ni abrante no betwa asi ha moncheke mame so aduru nkran ya na wamfa baabi a okwa akoyira mekaisa abrante bi a Sompa ba foforo trawa media ye frɛ no Sompa didie ni nipa de ni na obakuma se froforo no obayirai obatena edanchim wabeduru na akoya asem ye kopɛ no na opusu asonda bi enchen na Silas kofa no de ne koye tino monhwɛ ma me sesafo wabeduru a ya asem sebe eno ti samrante we na ukọ social media applications no so a wadawroma ena muhu Sompa Asem Mpe Nipa ye wo so eno ti subscribe share afoforo hwɛ bi na wontie bi enso emfa mfiri ho saa yomu no ebeda saafo no ase papa enya asem ketwa kofro bofo mpa bema asuketwa me yipa bre na ase Aboagye fosuo nintin fosuo menefo ntumpa akatachie serebia bonche na atwetwe kodi awu atwa miansa ne yakosa me na meti atwam na me Sompa Asem Mpe Nipa ekobose asase so wo kiti kriki yase na nhwi onwu ya yangro ne mpaboa da biada yemfa ntia kese emfa enkoma da sebrese bonsu otoso miensa mampon hene no mampon sabe no omanfo ani age papa na wo hwe mampon abakosemu a se akonwa ne to ne ebesi a odofo ya na nya asem ketwa nenso so no yemfa enhyira enkoma krobia sante kotokohina sante mawura ni nim demu no papa wedie ye kanyansa pa enye nwanwa so omso odikin Solomon nye nwanwa watoto amamampo atodi din nei asante mampon owone hene na one nananom omaka ebeka bom na wadwira asante mampon ho ne mpuntudwuma pa no sese bi bekoso mampon se na menchia nana kwasin kansa dwabena bedi akon dodo no afa no tachu mole mampon hene ni nwia pa no kwasin kansa dwamena bedi akon de obehunu bia omo na battery se na damfo se Aboagye fosuo mechia no Sompa TV no so anya asem ketwa me wogidie kase pa se sa hinie ene mampon puntuo de enya asem ketwa fi se kwasin kasa dwamena bedi akon so wohwe ekwan ya wono ade ne botom sika aye free mamteke training college na chire ho ekonifie ho a otimi se emema wo kurom enya asem ketwa mampon hema ne nwua bema pa ne mampon hene otoso miensa da sibre sebusu ne kwasin kasa dwamena bedi akon mampon befa ne ntampa ade afra se yakwa yanim ten ena yeko akọ Sompa Asem Mpe Nipa the nations aka bibia abọkọ de ya radio adem kwa che ka che mada bodu modie die afusane a ka che ya wo se nhirane ani die enkanedi ahye no monyam akwan hodo bebire so nze Sunday ne so no oye na die ni bio ani e makọ bọkọ isi waba de basa na ase fi ayehye mwamu ni mama mele nintino kuku imwashi efiere nene hobio edido ya bijari pe ya yo bi akese wechi ame mame edita hote Sunday we na de ni bio Sompa FM kese bula de ni ntiase so na Asem Mpe Nipa panyine so beta chire ogina munyina amanembe ye mane ye fe ene adofo akanyina kuma TV ura be share men munyam nyam nshiro munyina na wanyo mu kese di gosan ekode poku mahala munyina be pie enti nyam nshiro mu na wanyo mu kese so mbegya mu wofa na ketwa na obawi asemi etimi man din kama pa
Nti ya do mu nyina ase dia na go so ma hema so meda na ase na fe go so ma hema onya no baabi ko ne yere ene ne ma ne nyina so nhyira sonko enka wo ya onyame aye bi nyame ti ase nti e ba ne sima na ye hefu tu se me be unity nyanso yetuma kadia gum na fe etumi akon akoye ne bia no okay omra samo bibia boko de yaw boko ne de ne sen ataya de nyame de abedru ne beneza aye be fa ne sa se nyobi ana nya ne sa yaw me ka se ade cha ade sen nipa eno mo bonsa ho no nim mo nso nim mo ti du sa me se dia sa me briche bia bo baabi me no ka se fie bi wo a bran koso den ade nyankopon adom ne de bia bia koso ne atima beta na se nyame ne de ne ye nyame de nyini nya na e be ka se peye de wo ye ne kakra na me se de yan so e bi duru ye so ansana de be si bia si ti ya bibia koso ye nche atiefo ne ahwefo na me ncha mama Sarakoba okay Sarakoba boutique and the ni one Sarakoba boutique Sarakoba no akasa no on to one the phone da bio no bibia original bio na no bi busa se na Sarakoba makaka wo enfa pam chopi bibia first na so ame ne ye wo no opposite total filling station no share filling station ne opposite Sarakoba wa pe bibia wo bibia na wonya wo boutique wa wanya bibia de san ko fie ano kwase wo pe bibi ni wanya wo Sarakoba boutique ko fie na wonya bi o we fa no man dos na mancha ne nyoma mu emu hwam so na katachobe ma se ani de obeyi bia no efe ya na se ko boutique bi ko to atara chese sente wo mu chese obeka se nipa ni ahye ne dia bi enso buda ko ba de udu out mi sa abroche sente ni wo kama hwam na mancha vera sheto ono so ya chane manafisha papa na se me paja shubi o Sarakoba hokaku eno se na ya utua kai ebe ko bi se enko no ko na be mama ye mre no branka otu ase ne boutique de na me kwa ba boutique de se de ento ade bumu ene me ye won krofo mu fa ne bum no wakan agu nti wo ntimi nkan ya no ato ase na ja wotu etua wanya sa wonya de da kaka timi koto ase strategy de to ade won ye won krofo bia na odu ho no mo a na we be kan ina gu atamko ba ya ni bi se de wo kwa no ato ase na wotu etua ku ba so do beto ase ye na enwa ba ya ma me bibia ya chagna ni so nti yan ko enu yawo okay ya du Sarakoba ho ani enchia na Busiak na Sarakoba ni nwa be ma nimpon ono so eton furnitures ni nyoma no on famfiri ha ono so nyoma mu efeye papa wodofo yetufo na yetufo atu dodo no a efa ne boa won emani si won yie wodofo edafutu ayede eba no eye wapomten afutu eno na yesu adwen ne yede no so ababa betu TV no so sanse enipa beye nipa nyina da ubetumi afro esanne na wobekọ na wobeba na wapomden enyina gina so a odofo yeyi amekan obi yade wodadem yeyi amekan obi wo wakura no oye ne ho tiase awuo wotimi koba nanso yade bi ehani widie mu no eno na ye kan chiro se wei eye Sompa Mpe Nipa apomden afutuo a yesu swai de beba na omanfo dodo bi a wo yade bi nanso wonnim se yade wei poten na me yade na wo benya ho akade obenya ho aduro na wode akan yade na yade na firi ne so no orofo sa nipa no onim yade a wo yade ntiri di madedi yade obi anim se awode wo kakra wanum yo onwono beduru baabi na hyew edew sa de beka akiro se ene we de madedi a na house ene kwansini na ye tete aduro haban de asigya so amoanom na ye bekọ bi kura so se ye nkọ kwa se ye betete haban duro no hwan adwuma hwan asede se betumi apam yade no apomden enkomo ye betumi de na fidie so
maame papa yadeɛ bia da ɛdokoro wo no yadeɛ bia ɛhawo no tamuchuku afidie we so obenya results pa no anya no aduro nanso atumi atew ho ɛdeɛ bɛ yadeɛ ɛna yɛntumi anya no aduro anasa ɛdeɛ bɛ ɛna na chiwadeɛ ɛde kanwa entumi enkoro ɛno na yɛka kyerɛ wo dede bi na anwumire sɛ yadeɛ bi hyɛ wo ho a wunhyɛ da anya no aduro bia na wokura no ɛyɛ ofɛre sɛ wobɛka sɛ yadeɛ woi ɛna me yadeɛ sɛ wonya bɔso pɛ wanhwɛ amanfo bɛtwe wɔn ho ade afiri wo nkyɛn ɛno nti saa yomu no ɛna yɛsoasuan sɛ saa na ɛkɔ na ɛba de a yɛbɛhu kwan yɛbɛfa soɔ na wɔn na wafa Sompa Asem Mpe Nipa afutuo ɛde abɔ wɔn boɔ no yade a wɔ yade yapa no aduro ɛde ama wo orofo yade bɛyi ɛna ɛhawo yade bɛyi ɛna ɛtete wo yade bɛyi ɛna waka dɛm a untumi ɛmfa nkɔ adwuma na untumi ɛmfa nhwɛ wabusuafo ka wadwene to fam wate na hyɛbrɛ sesafo ne awurade dia na so se ye ni aduaba no ne ɛmfa haban no ne nuhini ne nutan no ɛne nubra no ɛmfa nsa yade dia senia yebenya no aduru enso ɛde ama wo sɛ yɛ orthodox anase broni aduro empo ɛna wani gye ho a ɛnam saa fidie we so ne trɛtrɛ ne na futuo a ɛkɔ akɔfa pomden ho no orofo ubenya no aduru wate ɛno nti ɛma yadeɛ ɛntetew ɛno nti pempi meta aka saa asɛm we ayi wɔ afidie so nipa obenya wo a nefiri yadeɛ ama me ne wanse no no ɛno nti saa pomden bɛgyinagyina so na so betumi ade ahwiri gra na saa bere ya sika da kyekyede akyi wobetumi afa bi na empo apomden ɛwɔ hɔ ne kodi pɔnkɔ akyi pɔnkɔ kra no a wobetumi atumrika ade n'akyi akɔpɛ bi afa orofo ya pomden ho nsɛm ko a ɛde bɛ yadeɛ ɛna ɛtetew de bɛ yadeɛ ɛna ɛhawo ɛno nti mafutu sɛm tiawa ne sɛ eduru baabi na sɛ wo yade yɛfun yadeɛ na wamfe wo se obi anhu sɛ wo yade o ɛno nti yade a wo yadeɛ no ɛnɛ akwanya ɛbebie sɛdeɛ bɛyɛ a obi biada wo yadeɛ no orofo nam saa dwumadie wi so ama wanya ayarsa ama wanya aduru ama wanya ahoden enso atumi de adi ne dwuma ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa apomden afutu free next week no nhyehyɛ bɛkɔ so kama ama obi biada yadeɛ hyɛ no ho na wo fɛde so obɛka no nyame kana koma na obɔ ya mania ne apa no aduru ne ne pomasi brɛ ɛde ama no ento obi bia kana koma nto ne yam obi bia yadeɛ ha no ɛyɛ tititia me mudofo pa Osei Yaw Oforisuo ne ntin Oforisuo the nation is anchor ya nti ye ka cho nipa bia se ba bia yade wo honam akwa mu bia no fe wo sen ye hunu se how e ba sa betuma boa mo anya asundie empempi wa abrabom no so nipa yare a ya na ye na niwo se ono obi be hye but ne aminim ne se wan hwa mpini wotinim na uwu a ye bete yale kure kunwo fi se busua be ye nhwehwemu yanim guase na wo doje no ufunu hu ne nipa ba bedi watem ana ze bre se adrowi na me obi o na 20 man mo so de se wu agya mofre wo ya sa ana sister we de sankanya ne wu ade bia na wanka ndi e be sere se uti ase a enkofu bebre wo mfaso de bebre omunya wo so wo munti no ya consider na yale ya abo wo mani pante ne nyamwa enkofu bi yale nti omu fele o ano abrandie bi for so fa ade anam de ahyɛ me ho akyɛ ma menya vem na menkam sɛ de so fa bi manyina dun kokobo wo mso Sompa FM kotolet na me piam kokobo akɔhyɛ wa ase wa mafa na agoro ade nso mani amra ye bema meware oba be hu we nyina airtime esira wo maduro ntino
aya ade hiade de ama me se me pɛ duru de ama na me nya so okay nanso mfie bebre ano nkan na ofe na hyehye ne ho ebi ya di ne nya bebre because service afra cha unko fampna na akọ private na wo ba na bibi bo otoko na de ba we ya den ya wa wo ba no kwa o mabi nhunu ne ndi ama na basa edi to da bia yamfe yes na ne ye how ewo ye ho no yentimi nkanje nia ya obi wo ha ne yale ye pa ye body odo nyeso o mpa adwale odi ne huni o perfume ba o san ho anwo se obi atwam o the perfume gugura out ne de ne ye di so no awo natural perfume am chen ne wato no gwagwa no kwa de dokunu nsu dware ya ebe kosisi won se de bi ni o ya no dokunu wa se nsu na dware edro bi so ye ya o en kan dokunu nsu edro bi so ye ya o ebe kosisi mo pise pinyam na da di so na dware ya o se de edro ti edro dware yes endi ya wenum nyina ye ne ma ehye obi ho me kai me bi ne ye program wa woman bi be wura especially yan ya yeti hande ya ye bro ya o de so wato o tu fa ha nyina na ni pa san onu hwe ma mi so na ni mo nyam ne skin kokoi efe kama nanso ma mi twa magoku de esi ya wontimi se ya de on se ye no agbase training di na bi wa no mama tie mu ya do wa ye no mo makoma goku de za makom ne ba ya sta ne ba my boy edubos wo bre eza wo bre yetim no mgotro obo nko ni ehia kakra dia boye bra odi aso asintino wo be ye ne dey ya wo problem but wo se de nipa no ba ha so no de onim se sa how bi sa wo ho enti e ba sere se how bi sa wo ni twa so a pe obi fa ne transa bra ma ya mente ase o me we de no mente ase ebi a no obi wo aduro bi a ebe yi wo free sa ha na wo nko a wo tena ka mu a na nipa nyina so ye hwene unya so seat mu kura de se wusi form de a ene na nipa hwene kura no aya de abeka nipa dua no ye sere woni die kwa so voice out no obi mu a ya wo de we ya ba ye ntu mema bi fu ntu mema bi fu bema bi nim se problem an yiri woni anane mpena woni omfre ni biem instead so bebo na mane ne nipa na voice na nka anu aduru aba no omo amane media mene ne koda na ehobon no asa ne namfo odi ho nkomo ne nipa na ewo no ho no ye ne dofo no dimi nka nkire no etomre bi yense chi ni banka ne ye hunu ye ena matro bi na okadafo mprantu aye den ye ebo wa mane ne yesi ye motuom na ba bi ye fa ye na amoaye ndie ne ye ye ma nko because hono anko ye kura problem bi na wa ma mo an ye nyina ye nso eya bebuo kasa no hunu se wunyini ma no hunu so timi afiri na kuma mi abobo ye ho na ekọ ya ne nipa be ye ndi se de nipa be kwa gina bonten akanti no obi mpese o kan ha o kire ne yonko ana ne dofo no ana se ni nua no ana na damfo no na sa ha o ye yade etu afiri ne so because onya mo ama baba bi obegina akodi nkomo ne ntini obeso okipu yade na adeko ya meme nam bebre ya chuo enne na size no se de tie ne enyanyinyini enne bia pie ye nim bebre ya chuo enne bia pie ya ise track collect sa no se bas ye se nyina yie nyo nso a boze bi dia hyehye wo ho pa wo bre nanso kia ya mema ba ni obi beka ndi uja fa ye do de ahye ne ho ano no nko afam ene wo bre ya basre nyame boy ho na makwa no wo ye dan asi ntobam panyini si dua nyina na apo obam enti se wunua bitimi ka ne ha wo kire wa gina na nso kakra wo betimi di wo nkomo pasa wo de premoa de abre no nye so go gina ba bi se na no mo na se wo ka kire me ba bra se wo so na mo sa wo problem hwe ndi o mo no kote a atua no ene o de ne ya de ye bekibu ade akowo no abawe nsa se no na wo pe ego aguzo se na no den nyina kaka bi ododo mbe ba ondimi nya ye kapa ya kwa no dimi na nkura he bo le kwaku betina ninye ntimi nka ne kaka no nkomo ye ena obi aboa no enso kaka nka ba fanjene kasi o famontoko du yase ebetimatu anakopa obi no ma na Sompa FM na yetimi nkunko ya nim wo de kaka pepe tunsuom kura de gina mu abekosisi onse ugusu yi nuro ni ba doctor edina no de obi owo ha obi agusu kan ne ye pemo ama ya ho na afi ye kuko ya nim edi ya basere se ade wo wunua ho asem e ha bebire obi ne yire nete obi ne kunu nete ohunu se ba ma yi ba boxer yi o hye ya no ko dwale kama bo ba wuro ye ne ma ewo mu ne nye ono a na esi odimi nsechi ne kunu nkan chenze chama
se wonya mema ya de ni bi ye hunu kwan ya be fa so na wayi na ni tibozo na wo be ko one day pe na wo gya yakọ no wasi wo owuro boss aya na yi so nti do agya wo okwati asem na ya basa wakotena won sinuma ni mo yere mo was be ma menene tie o de dabo ntinti da bia wanya yi be na so ne yi mi sa me de mma no be fa ya de bi meye we ye ko adubo ngwasi aba ani ngwasi aba boza o mema ye na ye ya basre e dansa bu onipa ne awutie bia be woni yesinto ye yade obi de pie physical obi de ye ne ho spiritual yade bi ewu onipa mu a yemfie ni hu me frɛ no spiritual because ono nko ana te ne bre ene onim ne awokom ne ye physical ye hunu boza kakaja bi aye no ensan bi agu no body wodo aye kan odi asem na ye nyina ye de ye ni hunu de ye hunu ne ye wo mo bi ye de beboa bede bi hihye nkofo mu apa obi akọ hospital aka cheze ni kidney sayo bi ami amene wona meti adwuma mi ni bi but mi ni mo bi a kidney de wo tatare bi obon ma ne ese chama mi ko he ma yi ni omo ke kan de ye ma hye amu aboa no o de be hospital nro ni sa kidneys ye nya boso a doctor fu agura nim so omo kra nsa o de sa one day uni anu na mfefefe obeti ese ade na to within week uni anu wo nkoti ade na ho aduro ben ba uni anu amoso da ye ni nkomo nche ye ho ye kekan ye ha nche ye ho na yeso ye mo boa ye ho na afi asundue ntimi ntina obi aboboa no yawo no ke na sa asundue ebeba na sa yade bia awo adokoro wo no se benya anu yi amaude a age se wa wo kan aye se wa wo pam kan Sompa Asem Mpe Nipa apom den afutuo omna samoa Yaw amincha na kropon hene ana bebia obia chia pa Sompa FM ya kuma se kropon yaw ana safumula Peter se na so do de aba no eye pa ya de hu hia gidi se kwaku kan asem bi eno de nipa mfa nsua saa de ne ye mema ne ye ma special mema yaw nim se ya rebebre wo ma ho ama na nka se hu chi se be ma ne hu ka ate ne ye mema no so no je de na kwaku kan ya re she nipa ho nipa ntimi nka no Ghana ye ya sresre ye sre nipa bo ba kan asema kire nipa no wonim se wo nwia pa last minute baby aba koto oba akote asem na fa no ahwe no kra na bi kum na nya yale na kum edrume bi aga na esisi esua bibi kakra matini pasuma si asem na obose woni trim ono aba begira wa dodo oh wei papa yi wo ne ha owie ya asem no okoka so te 2 wo hono ma okoka na 4 awa abonten eno so ka ho bi edrume bi hono ma yaw emema intimi voice ade out bema be call ba ho onim se wo kọ no wa plan ni trim se don de ade panko an no ba wiase se wonya ba nyame amo ne sawo drume bi a obi ne boafo nam e wo kwan bi so enti mema ye hu bibi saa yenka dan se ye de saa oba no se be ne mpa so nkomo ba ko gira ba bi aka nipa so mesi wonam wo hyan kwa anu bi esu ne nkoye oh yeah jama ene mani bi enti no ma bi asese na bra ma nya ne boni bia o enso ba me nchen ba ko no wansi me nchen bi na engine wa sanity but ese sanka be ma no e kan bi bi kire no kusu ya me ba ho no bi a center me ho no ye kan ya rasam de yawo ya re o hyeni pa ho no ye tia ne ye kasa e do so pa o aye betu ni nyina ase do so pa na obonso de ayen komodie ye besre the same thing ane e mema nso edrume bi ho a na nya yade ye ni ankasa nkasa se odrume bi a wankasa wo hwe hwan wo we zam ho hwe kakra yade asema ye kan de bia de akokose malaria nko a o malaria de se na nka ofa ho dwane ukọ hospital na ma ojo na ekọ bayaw yare bi wo nipa bebre ho a ya wa hwe yi a ye bodwa kora na ne se wonimu a onko ho da wonimu a na de a na ya ne se obu ho ade wo no ho a wo hu ye onipa bi saa ade wo no ho pa wo hu
ti so obi catch Sompa FM. Jene say ye sua saa de nde a ne ye kan yade asem de a ye besere enya yade bia na osusu se obi na de ayew eduma bia ye wankasa because ye kan ye wadwale na ye wadwale e wo kwan bi so ye wadwale na ye wadwale ye wo paste ye paste yes no ye wo paste ye paste yes difference obu ho a se bo be paste ne sen emfa ne na ne nam so obe paste ne sen but onim se ye twitwe ye ketrema so nipa bebre nim but ade anu kankan ba pa ye ketrema because ketrema no aduane a wudi ne nra no utwu mutan da so akoda so da so but obi betima gya ba bi me de me se fita me de me oboa onim the way you see paste ya mfum so wo bia hu o anokwase obi ha mo obi ankasa he ye nyina mfum so wo bia hu but edru me bia wa check ho sa me ko different level bia sese sa de we ke free me ho ko enso na ni nyina chi no obi wo kra na oyo ba ya wa hu bibia wa ka che no no odwa yenso ye ka hu bi ya ma ni bi ka se obi ebefu wo ni sinto bi ho no ya na wo kwan ya ye fa so kan obi obe kan basa na meka se sesa be ya ye tu ne bibi wo me na se ye gya ho na nipam oho na ade betu dwa yaw obedwa akwan bi so eni wo bi ho nso a wo be free the secret aka kire no but obedwa okay the bu be fu sa de no waka sa individual differences no it is ne ampa obi ti ye ne ya te abre ewuti ya asroben o na dro ho o mananse mi stomach mi didia ya na mafua ekutu na dro ho eno de ye normal ye wo ho but ye wo aduro bi ya re bi e wo nipa ho an yaw wo anhwe bebe nipa wontimi nko ho da na odu wo so obi abeso ne hwene ebi ni de na ye hu ne yi ho ni asem no yaw ya besere eduru me bi a wankasa hwehwan ho hwe sente wo ho no se sesan se huhu eduru me bi a wanum yi wankasa fa onsechi sei ye kakra motohu no ne hwe de wo ho motohu me nana ti se sante aba na wo paste no won de wo obesi adai wo be sesana fa na wo de wo obesi atwitwo san fa nipa bebre ni mebi wo ho na yaw eta no he ya uhu ne ye beko ye the dentist beba uhu ne ye beko ye be ye hu aduro yaw me ko madam fu bi ho na dan mama be ma me mbo ne di asem besi emmo na oye popra mama no mfum pa zama ba oye popra o dressing go komisire wo o manu mpa mini baby ameka masam nafa me so mo obi adi mo obi anye mo no ama no tie ne din so matia so den yaw na ye ko ye na bibi nti ase mama ana o ye so ne kwaku se zame de adiasa dai yaw me di ni ti o ma me pillow me di me ti to so yaw baby am huru koto ye no anu nsuo pa yaw e bom wo de tie fo fanchame yade asem na ye kan no yade asem na ye kan ya obi ho ni pillow de ma wa na so me na me ka chiro obu wa ni pillow on na so da sente wo so ntimi but me ye bold frame me no na me ka chire se we na hu na ye normal but sabi obi amfra ma ye ni hwam nti wo de wo na ye hwam ba me de me ka chire ti na me ka so obi ho wiase ne ho bon wa wonte because obi amfra ma ye ni hwam nanso de ye hwam na nye obi hwam but won kasa nipa de se o trase hu se no me sente asesa nipa bebre nim etu be hia ba ma bi ono an kasa enkoyie na yire nkoyie akwa kodu ne maso omuni ani ai bia omo sesa hwe o yaw on de ne de anza me yale o ena ho anwa no waka dabi ya wade a bible aka ho asem no ahoni di asem de bible aka ho Sompa edu mebu hon ma mo na nipa wunyini no young boys yi ya meya sebo mu ko school edu mebi a oma mema wo ye parent a wo ye yi a ye zamu nkola no ma mi hwe wo motoam ba wanum ye bibisa ne hwe
ya me to esabe tama na mo wi ase me no oba da ahomacho bem de me nkasa da wo me nkasa da unless say masola piste na say be me de mikuta me gambi because me de asha me ho so say me mpese me nya perfect ma me mpese obi so be nya me ho asem aka sa na me de ato me ho so to all the time me nya perfect there but sa na me susu no but de me dwen sa na obi dwen na just ahomacho de kwa unless say because me on de mpese me kire but we are make obi so nim obi akwa petition na chese ka won kasa kwa na kwa fela no ahomacho no dabi yaw me nye sa de ne da because ma me nkasem nipa Yankopon de kasa ma nipa or reason ti o ma nipa kasa ye esre ye se o kan wanu tum kaka because nipa bon chen bibia wo wiase nipa ye nyan into all the time wo dwariem wo paste ti se de ye kan wo ho ne diem no esese ye den eye good and ye kan perfume bi won so a etimi yi wo sent nyina pie perfume na ye kan ho asem no perfume bi wo de gu hu ama ho bon tunari ya ma me fen tunari me ma me fen tunari obi su betima koto de gu trogo no su bi ma se otwa mo abewe na tita akwa ewo onwam sa de wiase ne te enya ba for se koto designer spray a ne bo den da bi o obi wo ho no kwa na wo yare asthma sa perfume ni adade won pe nenso nte cent won da do ya ready bi wo ho ade ye ka ye nya free ya dwarem ya wo akora ne to a obu a nsuo bi wo maase a ebogu akora ne ho sa wa nya obi o ye perfect ni ma akora dwale a e ma ho kankan ne onya free tam e dwan nim e wo ho ne na against engine nyina sa enu na ya na time for obi dware obi wo a ye ne ha no ye da wo nipa a oni ma dwale e maame fo no sa se nipa no kwa ye nkrofo ye nwan ma ye omo abroche o maame nim no we o dware owo a oje permission omoji akora ne kofie oje permission e free Ghana maame ho ye ni say na akora ne wate it most of them they kekan ye nim de ntia ye tie sa ho no kwa na ye bo because e do maybe ye bre wa anso ntimi nka sa sente na e kuni papa two ye nu masam na ye ka no obi wa kaka wonanum so nte sente wonanum obi wa kaka wonanum so nte sente wonanum e wo de wo be se treat na fa obu ho so ya wo kasa gu so a wan hwe yie asamaba nti ye besre sa ya de ni nyina no ahonidie ni de eboa edrume bi a boxer shorts ye kan o mesi wo bi nkaka se koto white chapel hwan boxer ne boarding o mesi de ye tintontonton ni chine ya so by wo kwan ya obefa so obe na fa obi betuma hye boxer be 3 days na da so hye but ye ne Ghana ha no so mesi wo dwale wie kura wo free bathroom no wo pa ye nsa sei wo benya fi ya unti na me de bia madane sebe ye nwam kemofo no ya me so na me kuta mbuta no me reason na no bi si ho yes so me tobi me na me tobi si ho ente du me bia be ma so ko twa to a fa nsuo horoto because wo twumu tan sebe ye ba bi fu enti se wo so de wenku abayusu a masa wo twumu tan wo benya bibi wo kwaku asem awo kama makai madam fu bi asem a okan na santema na ye frɛ no ni Sakrama Brain ne guy name no ni din no ne guy name no na oye adwuma simple stores na da bia wie bi okan se bi ma mesem fam ye na ne girlfriend house ni okay na odi oba ne ho adanse yaw kwaku ho adanse odi ye mahu yaw Oforisuo oba no memundi wasi ne hu hwam yo cheso kama ne ko engine no side engine no be kan ko just say ho no perfect ni nyina yinsuo no a okokoro no kan oh yeah yo kro ni bo di ne hu ni de ne to be kura ben ne to kura ntese ne to kura nefa Osei oh yeah to kura do keto na twam ne to kura ntese oh yeah oh yeah ne da solid 3 days na nyale kura ntese on center ubu oso ne na sole no a wa nyale am wa yaw ya bro amafu ya hu no ma o luba experience o ya hu no ma o kaku say du bia ukra say luba experience o no nya spray na wo ene ni pa bia wa bia no na nya na sam enyane iti ani du me bia madam fu bi ni papa uko ni fia o ye sikani pa uko ni fia na wura ne bathroom a o buta be 3 nsuo tatam
One we want to say that. Was a papa no me papa say, ne man was me papa say had the oba. Nese one wrote to an authority the man koso. Abe Huransan wako. Uba Huransan wako. Because no na here that was say. Yaw e come and so. Ah ya mama ka sam to uri a. Je. Sa de no. Ubedi kan de ti ru atwa to kama. Uwi anu ahoro. Okay. Yaw. Uwi anu ahoro wa wo show nsa kama uko baby. Yaw. Ebohwe. Madam fu wo se ni kunu. Nye de hia ni kunu kontokwa. O ka tren se wa mama sisa be sabia sia. And there's not sabo jale na gu no se hwe e chen. Because in the box anytime be ado hu no ma woto. Ebitimu. Sure. Yaw, me de masem wo ba wi no. Ti asem bia na wo wi ase a. Nipa ye to aye nti ase. Oba wo se be ma bi ne yire nyantokwa. Oba wo fefefefefe wo ka bibia kire be ma no so me yire. Me mpa no. Wa wo janjan se oba to pa ni face. They was it else was one pen. And wo and woman being tia or so one pen. Against it. Wo bin so sabe. Na yire won se duansa homa enso kwa nikunu. Wo to no ho se bibi no wo be ma. Ya wo be ma na entampie na nke ye kansama e watem didie mu pa se wo nya obi ama na kasapa. Ya nsem ewom no nya asam ketwa. Enya no kwa. So, did you know the topic the one I found? So, on the quality my can't be. Say, you may be your papa, no, the baby and a two quack where monk, what we are you. Also, to look at Yo, so Kupa. What no? Let me feel so because what you do when if I Omrasa mama meka semba yoka nyame ne nukrani nim enkonwa ne fan ne ceiling no nyamu hu amba ne odan na kwa bi won ta se ma kwa bi kan ye obisa se enti wo pa kwa bi busa se enti wo se se ye bo wa ba wi ase a ka nyankopon o ma wode o so o ma madwaye openyoma na me se na adwaye de o se na be ma oba wode ntuma boni mu a obo no da manya dwa no dika bo to mo ma dwaye na me hwa de on adwen woni obi so baka se nyankopon mo ni silifine na silifine ya du kogu na se ento wa obo aboa ya be pa ho sa openyoma o so petolet fudiri ni o dieska na ko oh yo did ye kan nyina no nipa wasam ne ye ka ye be se ye dom ye ntam ewo mu se ntimi nka se nipa obi a wo nenso e wo ho obi ye neat but ne nenso ne koko obi ye neat asem ba obedidi wata Sompa FM ndi ye be sere sa hu ni die ne nsem ne de nti ama ye bo ho no ye face problem itu be hu obi a wonte na se da yaw sa de na wo ye ne yire sa ade na wo ye ne kru sa eno ma wo ho yanhwe to anu mani yi na hu aduro ho na bi nso aye wankasa ana wo fi se sabi o bible okoko radwa ya seconds ni opi no eni ba bi asa because yani hani mfutuo ne ya no ya wia ne ade no utwu mu time se yaw wo bedwale adwaye wo pa fa shampoo gu wo sankem na demua wo pie ya me se wo pa ye se wo benya okay nti e besre se ne sa normal na ba de free se ene de ye de free mu ne ene bi free se e kokoko na yade bebre ho obi a obi beka se yankane de nenso e nkaka ne mu ahuni de e good onu oba akọ dem de se ne hu hwam a ya no so kanto pa ya na e boa ba bi hwam e boa pa e modo ne ye kese okay enoti enhye be koso na Asem Mpe Nipa apom din afutuo no ye nyina ye be ye hu aduro na ansa na wo mra samwa de ne kasa no kwa awiye no wo se wo ba bi wo hwa kwa adwe ya hr wo na eba no enu nti no krobia sante kotoko aka asem se mani bas wo che wa adwaye a ya na wo ye ne hu yie o ye be ye hu aduro kama pa enu nti yade ben na edokro wo na peso odisi na namu kasa bitimi eba wonum se fere ni owo die kafa yin na owo Sompa aka sa nyina ye be ye firi ho se wo yade
na se untumi enka Sompa Asem Nipa ye the production line to so a frɛ ye ya de koro no yehu a ye be kyerɛ baabi no akɔ gyewa yare sa titi a ye de afutu sɛ mama ɔmanfo a ɛwɔ abrabɔ ani wiase mu asetenam na se wo yade na so onya ewiase agapade nyina orofo de na wo de bɛyɛ ɛyɛ de anu a bɛhwere wo nkwa wo agya agapade no ɛtie betintim apomden no ɛwɔ Asem Mpe Nipa dwumadie so na yɛtumi atena wiase amamu atumi ayɛde 05513131 0551 3131 0548 3131 0548 3131 0355404528. Hello Majo so Peter Asafo Moonlight. No, okay. Hello. Kwagui. Enso be boday. Papa. Kwajo su besi. Ya. Yeti o. Nacho mono. Na o se mi nyakuto okoto de bedi bisi. Pachawa oba wonu wuri mama ne enyo tupo ne be kama sem. So nyawu ni mama preso. Bon afati mu mama. Na papa ya nenyo bia bo na amachi bia no na bo tini safre no bu se fo bia obo bia mo bia ko am so ka ho ta sapon and benji ti ba bi obi nyame parenti papa ya sapon na ka say wo ha no say papa na mo ka ya no e se no do papa bofo e se do ko na ko ba ka chewa como que se mo but one ka enne nazifo enka ne nazifo nyenne uyale onko yo na tini ya tete o taya dia man pe pia bonten no ubati woni ubati ni filipo na mi obe pia bonten na daga papa bibia ne se mi yale e baba ka che o se bua me abede me wo se di ba be hanida tia ne ka me ka no ba so be na ba to ebia di nkruma obi ni bi da kito wanti papa ya de no ebo bi mo di nyande mu ni kaka emframa ebo du pato be kan no be chen aden chen papa that's it. Okay, enunti no fere no owo de fa yina mo wo de be ye firim ya de bia hawo tetew na untumi nka no ya na wafre production la no ye be chiro ba bi no akọ ayaresa ebe ye adwuma Sompa Asem Mpe Nipa apomden afutuo. Hello baby afrefre udi majo so me ga so temampo new da mai ya fra wo say na ni love order Christians no okay amango down no okay yeti na o ko to na ye ko so na me ma no su bi ya kromo yo ma hana oni site yenchi amango down Matthew Clinton ene omo maka nyina yenchi awomo hello Kevin ye Kevin yeti o okay and so ya pomudi wonsam de nya pa pomudi wonsam de nya pa kan titre van se o ya we o so ko hospital ama doctor ayo lab o so ko hospital na doctor ayo lab sa nu nya hu edu sa ya le nu edu nti ya pomudi wonsam de nya ama Ghana so Adebi goes was drug abuse. Everyone said obesity and ya uncle hospital and one akoto para. No one side and we are abusing the drugs empty. The Sirofibia says we are also called drugs for our pharmacy and our hospital. One must say lab not
I won't how I read one so I am the blue wunipa. The one a journey one man was Saudi, and so this sale, living too bed. And no, I don't know ya the Miss Lobby say, I dear Yana, a mamma putting doing some alcohol from many damas. Okay. I don't know a true baby of blue crowd. I did a treat to an new master still biddy. Now go fast some for the Abreno. Hello, Hello. baby, I'm free. But you have my 3 years here because I feel quiet. Mammy, ain't you? And my money be also swa. They didn't know what to me cry. They do Mammy, no friend to my cacra. Now, what will be paying, sir? Walk up. Guagu. Oh yeah, no great. Trumuno. Oh yeah. Onze the eka obia when the good side obia on the bad side. Yes. Inti na ye kasa no ye kan ma de na kan mema de. Aha, but oba momu de. Wo se Nyankopon he da bo ma no twum time ma ho akono. Omo woto omo nam ne ye bogo. Inti wo bad de, especially se wo sunso usha. They say the enwa ba wo twum de say they say me pedu sha. Wo ye. Hello. Hello. Baby, I'm free with the mammy. Mr. Free Kumase. Kumase for him. South Labor. Yet you now actual free TV no meaning come. Hello. Hello. Baby, I'm free with the. Yeah. No, you are open. Memo, I cannot say we were with your queen in a mediane or Pambo argument. Okay. Because definitely University of Cape Coast. Okay. Now, what that on my and the audio about so doing the no question only a pa, but before I think you're more committed per Mukama auto. And no question. Now, we will follow by can't be no question. I want to yak. To look at the Uber Tenassi. Idea show when I won't pay more the coupon so you betty. Into a mestre. Your mamma no, your fanum, your papa no more muti. Ya give you why, yet, yes, say. It has a chronic crack. But put a dinner groom points would be as a bimoka. Then the people quiet, so you're back also at the Aboyanko Pong. It's no boy, Nipam, I am. Nyankopon edi ayarese bi kristro de befa ni person edi apa enti se ya wan oyade enchira anu aduro no enti na ye nana no munyan se mo no mu se ka oyade a na obenya ho anu adu because Nyankopon de ayarese de befa ni person ene ba enti na ni tira metia mi ni kwanta bita oboy ma pa ni tira mu nyina mi ankata me papa Okay, I don't think the same quantabisa no, your quantabisa square, Ewufia, your quantabisa alpha, and the quantabisa omega, the host of morning show, no, Usun quantabisa, and chief producer ma Asem Mpe Nipa so Usun quantabisa. You be who do be the boniasha the young con. Asem had Asem Papa and Asem Keto. Hello. Baby, I'm free with Dean. But I'm friendly to my airport. Mammy, ain't you? So I said, Mamma, can and dear. I asked them, I won't have any more yamasam, and shiramusam. It was, and then near my question. Me your bar, if I make that. Asem Mpe Macho me will near ma almost a time because soon you from me yes started the ground ma come up na the piano bomba is and on my main to the town and the third papa can the me pastry a palm papa and now send me pia then be a me try to work gamma out of the woman who say
although me who say me born, but me person will say, oh, girl, come stay in the state because me yes and catch a mukana, you of course, I sister door hiking. I'm west of mostly a fighting team, so we're yin so and Tiffany. Oh, sir. And can a cry a hygiene, and I lay manage to go on a man, what's me whom? Then when I come up, what I saw in it, and so better than another number. The answer was will be a good prayer. I need general, but I want to transfer anymore now. After no that time I played a lumbo. And I only began a magazine and my one, and and can come into now. And she has say, as soon as the young man teaching in here, no open at the papa, how much? No one to do with answer any packata. Obapa and can what's your be paying? Baby. You were experience one. Baby, the menu, but I may know 2 months and stand and may know the dear go visa, menu because they said that coping to many or many. Because one matter is no, I am who you crack. No, anymore, no, a good morning, somewhere will be not can no. So, listen, it's possible to make them come and will come. Okay. You know, suddenly. Nah, was it mostly no was it? Was it Bema be first 1 week in the year? Nani be ban house obey who ye. If you don't know what to gum into a no or kakra. Hello. Yeah. Ajuma dase. Na ko ponto glass no ishira bunya. No ishira dinga kira biga so bi no school shambola ke. Okay. O je na ni bi. Just okay. And the future pa na madama en. Na yan tipikali. Asani ma e kan ni kan. Pampa ni pa. But so Obeka children at the one see I am at the password at them. What do that kind of that kind of basa? Yeah, look at the feeling that we at them. I don't know pressure on catch them. And I also the most at them not catch them. But you at them tomorrow. Did you and we can? And when you found Kawa, you treatment no point again. You should be catching a lot and campana, not going to the cattle. No much or simple. What the idea of one here any glassy papa. It's you kind of this animal in what way. Okay, ya for friend no enyina emfasia. Na okay, almost see emfa back on kan. Hello. Osio. Yeah. Ninti Osio. When you? Only abem akufi poku na katai. Ofika se free. Never job that just me na. Yetio. Osio, na mi animne. Me sa ndini afem ba kwan man ka chere me se kofi. Se wutwam wo bi ho. Na sa sign na chihwa. O mu bio. Se wo ho thanks na enye. Na wutwam e wo na ho na ho from after na ho keke. Na o twa ni sa hwe wo nya na nimu a. Ne respect ni people asote. Enti se wo ni ade bi a obeye for ahonidie no. O sa wo ye. Osio me Maria na group bia yempegale kwasem ni akwa na egale mi sheda at hwenyo me bia na o say timi jai na yedi ye honi was the trend Christ cleanliness is less to godliness. Osio mbase. Okay, etiafo ofre no nyina emfa ensia eno ntino ye ne panifo be hwehwe adwene na dabna da bia Sompa Asem Mpe Nipa apom den afutuo enipa enikwa so de yade ehye ho na me wogidie kase se wodwumadie so no emfede yade bia adokoro na ofede so obema obeda na dia che nipa no se ofre Sompa Asem Mpe Nipa yebekọ omua omna sam for once enua ba bi ana yenua ba na enua ba da bi enkromo no ofre asante mampo ma hana no
yaw nkromu bi ama Asem Mpe Nipa ma oba so le aduane o anadwo no wa so le aduane ha yaw ya besre okay na say Emma bi so twa se se de memma timi ya matimi ye oba bi so hwe nkromu man poma kasa yaw hwe ade we nkromu ama walige bi ya de akoso so pa duro bi so obu o ho a ne nkromu no hwe to hwe ebi bo trouble bi bo base ebi bo tenam na de anyini pa no boy oh yaw nkromo no oh ne nkromo na di yeah yaw me say na one nkromo nzu na yi odo ho kan na so na atego odo ho kan se ya mo na jai ne se ne wonna se ya ai sana senti na de ja wale ja ya ban se nkromo ne ya no tete ho se yimfa se ya de ade o enti anu de besere ya o enoma onipa bebre hu a Asem Mpe de Ghana ha na ya wale eguni ade no kana omuntimi nka ho mo ye ba mo fa production line nto so mo fa production line nto so if say ba jide mo nyina apio no ena nsa fufuo anadoka na ni made bi wo mo nu mbo no pompem ampa asumusem eni kisses omo nu mbo no kisses ne pompa kisses eni asumusem kakabi no de tese wuju yi wani enye yi in fact hadwen so obi wo wadwumam na se nanum yi nka odofo kan na sunwate na yempa duro e ma ne sofa pa emane sofa eno ye sofa Asem Mpe Nipa pom de futu se futu we de ense yemfa ko basis mas na de na nwoma pipi ano be den eno ti se wo ya de bi na se eye den so beka ama amanfo ade ahuru asrewa Sompa Asem Mpe Nipa production la no na da so no oba ye be kire wo na fa ko abekọ no wakọ akonya yaresa sanse se wapom din girigina so a na afutu aka ho ye de ka ho a enne be ma wiase mu abra japade a obenya no obesumi edi ama ho atowo Sompa Asem Mpe Nipa no a ye pese nipa ho towo pese nipa so kokko ne nim eno ti ena dwumade pese suisuai ye de ehwe yapom den no mi otete tuba for na mebo mentaba mu menam soro mesan enam fom ene asem chechreche bi edafie ha no papa no se dabi mekọ Asem Mpe Nipa enye saa na tie na makwa yi man no se nipa bie saa de ewu ya wa bra meye broadcasting na ya bo one side na nipa no ese abi meba be yi man no saa nipa no ya na mi bu no papa efiri se obi ka obi kire ebi ana baby atechema na ekofa ni guase e de abre na brabo ene da chia setenam osi me ba be yima no aye papa bi asabi akusa benya no nani ha no nani na fura be ka sa brantie bi ebebo odisika koma brantie bi so mo fanya enu adwuma na komo nteso mfa so na enso so asemu yakọ computer so adwadie emra sisi ya the person who did him all the fienti. And now I'm not more than this the fienti some task. Because Lucy, let me show us it. When the papa and the better the amame. And Lunti and I'm a task, the new I'm a tofu Frank enterprise. Task no size then I open 60 by 120, 60 by 60, polish and rustic, 40 by 40, polish, unpolished and rustic. Over you need your Frank enterprise. Now, love task no 30 by 60, 25 by 40, and so many do ho. Wash you floor so 30 by 30 size ni desire who do be our panel. Obey be ho. The band of use na who do so there. The big water closet who do be obey be ho. Kitchen sinks and the taps who do obey be ho. Washroom basin and the cabinet. Any Turkish doors papa. Only cotton of fear and a comfort team to Yansolo. Frank enterprise now baby. Send you some Frank enterprise. Oh, it's not market magazine room. And some of you Bernard filling station. I was saying a whole and a Frank enterprise. Now there are some background say. So our blue is Bono any half.
no for baby so o per task papa ni mama o bo so bi etu akoton and to wani ko baby so do we check focus find enterprise the go mo ni popom and the no bo enter from the number is here na ti asenda attend the maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 now question say you can find good find enterprise task papa doors papa any WC papa headquarters number 1 FM Sompa TV. Impom to say Yankopadom. Bibi aboko die Yankopadom. Ya papa me man wakwa bai pani bi asabia kusabia nyado ya nguna ni frem debi na ewiasim abebrese na ama enne wehia sa akwanhia yi na woso odi sika koma brantie bi se komo nya wi adwuma na komo nte so mfaso papa be kan na asem kama na brantie odi sika koma na se debi mi wo bi kire ntime so me ba be yima no orofo ni oyu asi o wan san so asi ebe hu do wi abere wan kunu ma ene kadache now so di no de say Ba cho na ye frame me din de apel yaw e de ba apel yaw apel ba cha he fa na wote mete abrem achiase e kwa na wo firi me firi tafo he ba cha I see panipa ananu asem a wo kan obi tie bi se ne na obi etie dwumadie ya onte ase wa bra abrante no baba ba kire ne dim na woyi ano bone tofa mai dai na osika kodi abrante ho opanyi me da se na me chia wo ne wa bedwafo ene atiefo nyina na ansa na mekasa na mesere na mabie adie bie ni su kakra bi madawo ma yadie da betumi kwe sebe idu anopa ne awie a bitimi muvu ko ba bia bitimi enante ko bia wonko a menko a ba bia bitimi ko bia ba idu anwumra ene ya na bisum ewo maniso sebe ada me ka kire wo se kaye hu prophet ana hu one ne kasa kuada ya mi so oye so oye cancel ayame adumo kira nyankopo de che kira me ameko ti sebe tiefuo ne bedwafo madawo ma ni die kase mnye se mi ye ni freni madawo ma okay edase okay na chese wiade hu kakra itimi hu kakra na chese woni buwa ne nyanwuye nyame bekasa why edase yentio madawo ma se de na wotwe echina ene na wotwe ena me be pie fidua me ya na me de makosem beto monim akosem nyina ne se minue ya oti me benkum su ye friend say edin a mimi nim ne de kasa no ma okay ye ne no me ne me brother kuma baako ene ne tena ase edi nsa usuo esiye se enu adwuma bi ono mpo ne ebisa na oso emfa so oso se ye wuska na ye betimi de ewurem a kebe boayen ene ne tena ase ye won hyehyeye de desk ne man sika se na de man no ba cho na ye 10,000 okay kan sika 100 million nti ye de man wiye no afi be bosome ntemme mfa ne sa afi na ye ntene nkabiem ne number ofra enko na afi nti woma minya no de je se na no disem ne se ko ayi forest ayi fo no ache no maji nwia no o maji nwia no
adena o machi na na no di seminar say okotwa bushcat yeso ye ne hyehyeye no na bushcat asem bia enim ono no me yeti ase say obekọ so me die pipa da so ye aka na ba police hu na oyi pipa na ye chese otwam ti so me bushcat no okotwa na ma ye che na say ye tena ase ye no san hyehyeye na ama ti na say yesika ye nsatimi eka okay enumu na abepem mfie numi madana dana twena aye 10,000 no 10,000 5 years ne afia ye wurem ya na woda na ya na semben woka me dana asema woka ne se osreme obetua osreme e ma brebi obai me ne me brada ne tenase ye no onu ye se bosumi bia no obetimi amamu 500 na odi atete eka no fat da be kan se me brada ntie ni bufu yi but me na me pese yensa skaska ninti no minya wotre se nhihye ni meyi atu anokwase nti emu no mfa nse o ma ne yere ba ho miensa e no no so ba mu baako na no me ka se wotu ska ni mu 2000 meyi atum me ne ni hye me sese kire se me sese pa na 2000 kura enuru but ma fa ne se 2000 ne yere ba mo 3 times adenti na wafa no se 2000 me ye hunu se de sitie ne yere ba me ho empremiensa mu no me kai sika ne yere de bere mi a na ye 400 eno no last for no e de bere mi no na ye 500 but me fa ne say fat ska me patching ye wa na wo kai ana obi wo ama ne kai ma o sa bere ni mu no na nyamedomu na mitimi kan ihu okay nti enumu ne ma me ba me ka se e Twitter me magiatum sebe se ska we enye ska bia dada me ka enye ska bia ebetimi atete me ni menua no entem sa hoode ho na me ko basen ya ebebi na me ko a ka me nyia kire kura maka kire no ka me ha me ho ka me peska dia ma menua no nanso me tenase ya na me se sebe akoye sisie bia opese osisi me enu enamde masem ebeda mo okay apa ana pacha apa wakana asem ose secretary surface na kamitimi koba no a raho seka first na kamitimi koba no a kasika ikura kaminni akiri onofo 21st kineke yesiatica expert yakwa 21st kineke kotu ya dia sewate na 21st kene kwa ya no mnyemi ehu se yade bia friend no sciatica na sa sciatica na ntrim yade a ye papa na sade yade no esitie no okotu abui osode abui oda abui ntri no na sade ntri no etimi ye nipa mu adwuma no se hotechema na ho asem ka de papa orofo 21st kene kese se esu osisi na fa osiri makosi unaso na akokomina da enti no hawa adwena no ne sciatica no ode bibiduru so betu ase na ode amawo ya de bibre bia da 21st kene se fa bedawo na wontu ase emfamawo laboratory ne scan ne fidi ahodo pi ene ode di dwuma ewo na so ye bia 15 branches no na massage no so ye adwuma enya asem ketewa ada no abere we so ofuso massage ne de nam so ye bemiamiao ama ba bia sabia ku sabia nyado eyo ya pie no mia wa bo se mu toto grew eno ne massage no orofo ye kwa 21st kene kwati branches bia Ghana mem bia orofo kuma se wa hwan wo basisi o adabraka woni Sompa TV Sompa FM no na wa abrosa krom obo ase kanse quarters call junction enkrabo hu won ewo ho saa na sunwane kwaza tachima 21st kene ko sinye minie 0540311311 0540311311 21st kene no no VG Studios se men kan kire wo se se Ghanaian film na peso shoot ana se opeso utwa Ghanaian film orofo no VG Studios ayi aponto abadi to ayi na se na wotwe dadie na peso wonya photo ana video enkai dum na de to wa no VG Studios orofo omobo adwuma pa ne mfidi no VG Studios ode ye adwuma no ano odene ebe ye de ben nwanwa se se wotwa mfonyini na taaso kra no a ebetu abom no VG Studios and video ode ye adwuma no ano ode pa yenko po makira kwai
said the Messia Canon or Bebo no Yankai Dum Edia tour. One cran you, Malama Basi, first go street in the super, and no VG studios or Yamfra Wamo 0574715778 0574715778 and no VG studios and I make come for Namedia amount. Hey, Asem Mpe Nipa fidi so. Abrantian said there be Miss Baba be yima no. Kama. Asem o. Nesika no na ho asem ka asem ni munwi. Asem. Papa memo akwaba. Eja. Panipa bibi aboko de. Na udin de say. Nuhu. Abubakar. Na udin ba akoro so de say wa hotedi no ana. Kasanoma no. President say. We be mate. Na me ma say fel kasanoma. Toja kanuma mi hu kanu choja ma me no tu kwan. So me say kasanoma kola. And no so ka. Nuhu Abubakar. No okay. Na je say we Muzamini. No okay. Panipa asem a wadamfu kan ogene say. Asem o kan de no kre. Na de chen say enam no so ema me nya rinu bi na isi stage anshi. I just wadamfu pa na no. Me satan na me nya hu no. Ti me bo on point na mo chem say menye twiade me hu no. Em kwaji number na me frɛ na. Ija kwaji mam di lance by no odane kan ma me. Ti true rinu na me di edwuma no. Na me sa de koso mi e fa nwia. E be titi stage anshi. Ti mlebi na be says ana we yes nwia edwuma no. Enwasem ti sen. Am chem so edwuma de ukoso me ko fa ba na otete a. Unya bi. Eye because na me fa mon for de na so me fa bi etiti stage anshi. Ano I send the scasen am so unya 10,000 e do be wuri ma. No me edwuma no. When you sky because me the nana me dada. Na me de ka ne ye. Ti o this cano scan de no kwanya me enya cash. By me pese be ye chi ne je bebre me gitu. Enya cash na say 10,000 cash. Say. Na ye say. Scano 4,000 you can buy. And maybe obi ba so pedua. Emam dini ba no tidua ni pa che epe no na che se no kwa me discount de ma no ana ofe dan fu se chere ejuma no ebe yi mfaso ntino ti mi no pani mane kan de enwe why madawro ma e wa na ofe nurse to ofe no kwa no phone no so na me tv na the speaker dan ka se sky one no o wa class ke ono kwa nke so but when you biaba ano send 2,000 buy. So sometimes it's kind of 10,000. Sompa FM. And person be in the baby said that was free. And person have one was our course. You know that time no let me warm the danity. You could buy bush cat. E buy me timid buy. And there wawa 2x4. Tino plate and you see that homa 2x6 amame. Aye bush cat no. Na woni me say bush cat no so tia ban mra. Ofa no pre by anana we wadwe say o de takashi fam. Oh enye takashi, ne takashi. Ubi so ma muto ndiana dudu na bush cat. Ba me first one mitimi di buy. Ano no ye down man so ama me. Enti mi saka sika no. Pesa ko diji ya mo fo sika stage an shi won muto ndua ani so ko ba say me nye down ma because no mu di mami 15 cd e o bush wo na me pie so ana 80 cd tina me check it. Aje say odi bush cat ba ko ba ye no no hu say emu da ho collect me nya kakra da be di ma dance kwa me to golf me di sa duamba me nya start to golf kwa ni moto ti sa we no na eba me check in for so na let say ebi wo ti me discuss na ko bush wo na mo press can me didi da yellow dujia no me kanu me ti na hwe bush wo na yellow dujia no
ti do ji dwam adwa no boka na dwa no bom na mto fom ti mi do na me ni subiri mi ti mo so bia so mi apejame o bo ma so ba ku mienu ti o so no operator mi e ma mi ti no say killers wo o mu ti bi do mo killers na be ji odua o wulo odua o ti mi be se ma miska wa fo na obeji obi kwa oba ti se do mu ji ya mi na o ti mi bo bo ji dua no ti mi ti me mani sa no me hwe top na hwe nipa no na nye so just top ti ni kwan nya me ni me so me peja no e di ni bo dua no so ti mi hwe down no hwe so just top down ti wona me juju e no so jani no so jan police sana no mo do so kwa bat no ma chom ti o ma che me ni kwan o bo me pa amu brima ye beneji me hu nyina me finye beneji e ti mu na na da so ofemi a ni san kamen tina wa ye ba ko dia kare ne beye o dabi me hu soldiers down ni there by na say ti say mu ka killers na mu timbeji uji ani dia and the come me bo na me de ko e because na operator ma ya we say yetimije ti amu bo me ni ko ya me enye say bibi nti kwa ko wu me kan da amu bo me pa to ni Sompa FM. mo na me ba e ada say ye fro ye nya ada ya me che da in pe wa ta che se de si mi ko twa bush ani abu no so onu mi be dis kama kan che say ko twa bush cat be si so me am say no kre me de man kan che say bush cat so me na because me cha say na mfa so me na bush no skeni blenti ele mo ko ga oh enti no be 1 year crab no ha Mr. Sembia enti after 1 year no omo so omo am jiji omo ska ko ka che omo se ni si after 1 year no pressure na sha se ba enti me so afi me twi ka che na ese aka ne me so condemn ejuma ti mi tutogu a me ko we a na mi da kwa tutogu a me ko we a na mi da kwa te mo na mi dinya se de da kan me ko ya ni 2000 no me kwa me kai by say the da sa je tu mama mi de mi danas ana mi nya iban no ti na ebi su ko baby because omu de na ma kwadi omu sa me mo mu bia to omu de na pressure ya no de alaji bi kwa de na me bo akon mama no ono no me do o ma na eleje enyumre bia 100 cedi na me bo akon mama ebi bi no ka je salaji o se we edu ejuma ni bi pressure ndo so ntu de na misra ma no du kaka no di tu ni ma mi so fe na audu o ese ya shwa do efitani on so mi jini sika to no so na pressure ni ba to no so na on mi jini 54 million to no so nya mi charge on so mi so ya ese aka e say 19 million antino e wu afiwe mu no ana me yere e ka say branu da musika no ache na wo ya ne de say yeah and no say sadia baby o mba susu bi o mo di lo bi o mo di asa no bi o mo di enti o be ya mi na era kwa ko solve 3 years pepe na da fe me 3 years pepe am say da no press kana che na 3 years kwa na mi mi aka wasam enti o mo register Monday no wa jin following week Monday ti eji 2000 ti misraw eji a melba blawna afi atna si na da kan no because afi we dem pese mi chase kan fi ona ifi ona mi won ana 2000 no nje aji 8000 am so da wada ma ti na say o say na kuma osuru ntino na do baka bia na ma eji mi tin kasa ana okati na Sompa FM ana say do ka na o ka on ji 2000 bia o ji 8000 ni na ana saka che no that times kana me ko da na lo da ko da ti ba ka ja she say Aisha that 2000 on ji o enti mu lo no say but ma ji bia ka wa ana si u be mfufro dia 2000 u twe wi a na utimi eje bulu sa ese wo ya di adwuma ese bi twika ko da kede na sankole
Was Zika Bedi will be few near Yampa. Oh, no cray. Ya Hochere. And I say any more fast show, and I said, Wapayo, na Mampa Subitria. That the chess say, a Kadiaka Dante to show. Never Payo. Oh, say, until now, me person a castle will call because now come on, Massa Solomon. Oh, say, me Kojija more for Sika. To a mono, no more pleasure, no, say, no, my Koji said, Mamma, dear. And that's so, the cousin Miminchia, but that's so the acquaintance say, You fast. Nana Monshire to say. Or this kind of Monshire Ben and the year. Yeah, Juma said, what's a Mimi woman? Timbe says now, or can say Jumano or per se. Where ready? Only me, Juma. The make count him as a ordinary come mount. And she said, Ben, I'm way as a be out. Yeah, Banner, a pipe, you are near Titia. Near Champaso. Sana odini sikabe wurem. Sompa FM. Na emfaso no na mo che ne se che. Say ebi aduane ba ukofa ba. Na otete a utwa machine fee, operator fee. Na atufo ebetu a ebi a say 30,000 na ukofa aduane bedu ya. To tete na we 30,000 na emfaso e ba kanu. Say 2,000, say 5,000. Say is about ye adwuma no. Eti se otete wie na motete ebituaka mashika ene ka kofa load no ba em petrol amoato na se account sem 2,000 woni ne be che ne pe ana say no moye no ke be che ne pe no be there who says an wanya oh say odis kani ewe so ni metinasi enti na je say what you dipa oh da ojimidi odin ka kwa am we can pay TD da enye adwuma yi a enter me pese me kan asama na kuma akosoro na dia na kawo kama na kuma akosoro say te say the mi cheche mi kwa me ka say offer me ka say kai o ma enye na ka me say no onji 2,000 ya my producers ya mo hweso mo phone no me beto sale onji 2,000 na no okay onji 2,000 ka afi de Mr. No na mfintwa ana so loka waja chem kwa 3 months amen sense ko mani nye chese aka say na so de ma no sese de ni ko ya me say 2,000 wa na oji a be ka 6,000 wo de 2,000 ba mpacha oh ya sembo na no waka bibi say sika no be fa ne say 2,000 san sem yensa bi na e 400 na wo de na 500 and no we are no say ni de ona me ka say no kre so ka to check ni finchima endu 2,000 no okay o ka to check ni finchima endu tu di be so de so ti o ka to mfa no so and so G2 mi so a because that enya ndwe adwuma yi a bisa no me fa ne car bisa no okay kenya ndwe adwuma na so na ba ti say wo de 2,000 we man no da be na ande de akaba be so 4,000 aka ana me chese on yese oji we kwa na on ko so onje na mum se mo G2 akwa na wada che me am me say na bontin say me say o man nye 4 months am fan twa sister na aka I quantum you call 4 months say me kana me twi sia body we sa che na che say asema papa e ka say o de ne ka no e am patrol do so de ne ka 10,000 o patrol do ana wadi ka twa 2 me pa cha na person wadi 2 be ka ho me pa cha na akoka 6,000 no 3 months na ba betua me see commission no man nye 4 months ma me na se me pese e be say dada asem okay panipa na se opeso kan asem bi pay me da se de na wo ka sika ne se enu 10,000 enu na me wure ma wo ye se me mane nkanwi sika no se etiefu beti mi ya last week me nchiremu no me chiremu se ekoye mienu bidika ma ne 5,000 enu fie na obegeye na me wife wo no second wine no adwumam na obabegeye se de na o ka so obi penua no me wura ho no ma na me yi sika ne de bre no okay na first one no okofa enua ne ba beton 5,000 no okofa ba beton wa ma mfaso na ama eno na me ka se enwan ya sebe akọ adidie ni maaya yenya de aka ne nyede engum nti mpenifo madawoma minim de
say ye for 3 months na mde ma no say dia ka no e say aka 8,000 madawuma 10,000 ekodi ni honom no say de odi kan de 5,000 ko ye adwuma na ebi ba so a mensan kan fa so no me de ka me pese 2,000 be ye mfa so a be ba so me je 10,000 pani wote de okan ye no ofa me metie san se wo se we odi ka de bia ko ye adwuma abe pa nwia no abe tete sa first 5,000 no ke wo se ka akoma no se eni ekura koku sikani enso be tete twifa so ko ya wa ma no kapre enti se sa na tie dia sika na bedi ho no so bete so mfa so ofa no penetration so na me ka se me no me wum dada so me ka tupa u de obi etuma bi so bi o ye adwuma o ye deposit because omo am fa dwan do so ye deposit do so a enti before say sign skeba we no na me ma he deposit won se me ka se na me wum dada na me ma he deposit ana sa dwan do so ko fa ba na mistake na ba da aja da ya ma me pese me ma na kuma so ye okay entimi na kamfu ano de ya no a ne 10,000 wo ho what ma say enti na mo ye adwuma na kamu nyina mo ate so mfa so na nkoba ne sa je se wo trimpo bi se wutwa ne sika na ma no kora wi a obama ne bibi kakra dia tokosu ya bi adia na that yetio okay ye besi apana me besi trance asemo asempa pani ko so ni mo mfa ne be trance ma wadaro ma asemo asem kese oso ofrin kran na eba asemo the nation anchor ya radi yankopon shira na onyo kese bia nsema na nanso so di bia ba ni nua be ma bi di ni birthday ne ya okay na abrantie ya o USCC America say wo di ni birthday ya obeba dey say yo ba na mo ho ajo very young man we mu na to men nsema no nsema yedu brunya o de bai abrantie ya the brunya dey so wo benti ahead am fi ni one share that the natchez or the ketua bi ne bae ebeba ba obeti men kan me dey minyaji amadi o menye ya menye minyanye no isi abrantie ya ewura ni ja lo yo kese o ma wa wo dey mfenhia sika ni abrempon ye emra wa brabo na ewura de ntira wa hie o ma ho ban e wo wafo nyina normal na nso wa busuam ene namfu na me nchira abrantie ya o US no o sisi ya oni me ka se na wo gina ni e ho picture ni di wo twa ba na ni dia wo gina no endi ya nyame nkan no oba ni atoa so ha ya atoa so pepepe nyame nchira ne pa ogagu ne ra ko ne I wish chenka nini bi kranka blessed first abane keke ne me bowura makan so maso bo how bi na nga so bi aba so well ni da dia yifiri obo anu ana oyira ni ana maaje bi na ho because me dey to me dey dia said ya mekan so sisi peace you this is where you see this as abun sam kula ne bawu yaw abranji said the papa na kan na se na ho condition papa no wo mu nsa adam na me itu ne ko sa bisunya wo ho mo nka bi nje oba na utie wo no nso de na ku ba bi anyoye to da bi a mistake o ye ne se angu wura ma pene kese no mo ye business enso so didi ye so ne papa na se ka papa wa ko foles na ye ne consequence ye wo mu bi me ye bi ma wura ma be se me je bi no gitu man ke ye ka yi ko ni asem but no wo mu ni do ni se betuma fa nti de me mo amane no mo de ndem ba ma be yeso de amo mo na ne be tiati ma pa jama bra bofu e na amfa wo ndi akoye mistake mpani so say krama kaka wo de ne we de na eko ba ya papa yi yare ndi ye ndimi nko ne de ni pi yare ye ni ndi no ntimi nsra so say Sompa FM ne mu mesre nso kakra say be ida oba ya obekasa fa abrantie wu yesi asem ni adanse ya yetwa hu bi ye de ya adanse ono di adanse trodo chira abrantie su bampo ne nanante emi ehunu papa so da wo do sa abrantie yo diska go so ensento nko ye business side ba ku di no kure
side back on Asem Akoba. Yɛtie ne ɔwɔ kan a na nka boro no koraa so bɛtumi ama no awu na nka no nso ɔbɛba ɔdo once ma na ɛwɔ deɛ awɔtumi ahunu ne yɛtie deɛ mɛsrɛ m papa wɔde akoma paa pɛ sɛ ɔbɛboa aberanteɛ no fie bebree de kaa nyinaa mema no nafa na amfa ɛkyerɛ dɔ a ɔwɔ de ma no na ɔno nso yɛade akɔba mɛsrɛ na ne die kwan sɛ ɔnsɔ ne 10,000 2,000 yɛ sika nso nyɛ sika nso obisa aberanteɛ no a ɔwɔ anka ɔbɛyɛ wɔnni ntum ɔgu ne kokogo wɔgye tum ɔbɛwu wɔgye tum kirim saa ka sɛ 10,000 mɛyɛ ka na n'anim a ɔbɛwu pɛ sɛ wakɔgye bosia de bɛtua ka na abɛde atua saa bosia no koraa ɛno nso yɛ case foforɔ ɛda n'anim mɛsrɛ me papa sɛ ɛne die kwan so ɔnsɔ aberanteɛ no 2,000 na ɔmaa no 3 months 1 month pɛ bɛka ho a ɛnsesa hwee watumi aba yɛ ha yɛ ɔno so watumi aba bɛka no yɛnim deɛ yɛnsrɛ awurade sɛ saa 4 months mbɔ bɛtumi atua ɛno ne ne yɛhia yɛte asɛsi a na ɔsɔre kɔ ne ho ahometeɛ sɛ papa no sɛ 3 months wɔanya ama na ɔkɔhyɛ no ho akɔmfo a sika ne ma bata akɔra no adɔ no wobɛsɛ lusu no ebi a na ɔne nam mu yɛa so na daakye na nyame nku na atɛne ɔbɛkae wo papa a wayɛ no ne wantwe ne pii no na bi ɔno nso afa fie wande na ayɛ sɛ deɛ yɛte yɛ yɛfirakura ase ne baayɛ mpanimfoɔ bi yɛsoso yɛ mu ɛnnɛ Sompa FM na baabi yi ɔmo ahyɛn kakra no nso kra ni ade sɛ akore wa mama ammerɛ mu mɛsrɛ papa sɛ menim sɛ n'akoma da aberanteɛ mu na nea ɔde ayɛ no ɛyɛ ne ya ɔnkae tete dɔ no na deɛ 10,000 na case ɛda hɔ na ɔno nso aberanteɛ ntuta 4 months pɛ deɛ mpapa bɛwu ne bɛ obu ɛbi kɔku obi de wo ka na ɔse afe ɛbɛba nti nyammerɛ ma no na sɛ ɔyɛ torofo a wobɛhu no wɔ n'afenim ɔyɛ nokwafo a wobɛhu no wɔ n'afenim mesrɛ agya sɛ ɔhu ne bɛyi mmɔbɔ na sɛdeɛ yɛ nyinaa di ano ato mu so ebi kura no ɔkɔi na akɔdane na 3 months 4 months a yɛka ho asɛ ɔde 2 months baa so ɔfoɔ ma ne ho sɛ ebi nni baabi a ɛde a wotwi kaa wokɔbɛ ɔnya 1 minute 2 minutes fahyɛ otirim sɛ everyday bi a wotwa ne ho suzu 50 cities bosome yɛ 15 minutes womu ani yɛ den saa ɔhwɛ 2 months kura bi wobɛtua ka no afiri hɔ nti ɔno nso nkɔyɛ ne saa ne yɛ nyinaa no kora ne mmara ne yɛntena ase papa pɛ sɛ ne ho ɔde na menyini sɛ nkɔbɛha wo saa ɔse kɔ ha ne ho koraa yes bara ne sɛ wɔntumi nkɔma wote aseɛ woahwɛ nipa ɔyɛ ne papa koraa mehyia papa ma ɛyɛ ne papa yɛbɛkɔ koraa de ne yɛade agbɛserɛ ɛna mo ɔno nso wɔyɛ aka ani berɛ nti yɛ nyinaa yɛhwɛ ne sɛdeɛ yɛbɛsi ahodu no ayaw ɛbɛboa ma asomdua aba ase paa okay apostle dr amegashe Apostle Dr. Amegashe. One of the Amegashe Herbal Spiritual Center eba Apostle enono. Amegashe ni munyam fo no. Na wodofo Amegashe onim habayo ne habansu nim no. Na bakosem a meyire vida se ne nkoda bedemu fini na yemu ba no ne nsa wa mo ne ba na ya habai. Enti ye kan habanduru dia Apostle Dr. Amegashe wodofo. Ya de bibre biada ye fa akoda Apostle Dr. Amegashe. Makro Kumase Santimem Makro ena wo old police station no hope ena Apostle Dr. Amegashe ube hono ya de biada no odene wanim se wo honam emfa wo ya de adokro ye fa akoda Apostle Dr. Amegashe no tu ya de na se emfa emma wodofo aduru ba bia anije ba ye nom san saa ena awroko so ba ene twitwa bi bobobi ne enko yanim se wo pe bia papa wo Ghana mem ha no mo orofo eye klobie no me kanfo de ama wo san se bia minim no se wan hwe ye na kono bia so e ni ga na hangover bia be chewo no ya asem keto bia bi wo a ekodane nsuo ne tayem utumi ntibi ni kura eno na wan hwe ya na wo tro no yes we di onum bia so wo tro bia no nye orofo eye klobie na me kanfo na me de ama wo se wonom a utumi atibi di bo hwede ma papa eno akoda unim fie du nwotwe a emfo asem koso saa no ba pemfo so club no enko ho kona bia eno a ene club omna samwa ya mama nche osika osika msia kokosachi osika ai kwanta bisa osika redfish ana osika coastal pankrono market wo ye nipa se o si woni sika kura bra obema bi kan wo mo ko ye osika coastal o nye nipa ke no mambo mani malekelewa mete ho asem obate mo chema wo ana babo amane yakese na edu akura mamba ako kwanta bisa sina catfish na wo
Edru me bi me dey say man ko bi ana me ka se edru me bi nipa akọ ba bi anka nko akọ nipa nye o na me no bi akọ ba bi ya yanko ene mo na ya che osika wie de awon se na no yenua ba me be tra se kan na sem na ya emusa se ede na ema papa yi oba yenua ba me ya yenua de ne kai sika na che sa de nti na ma ne ba mfie num ade we ne ye ka che obi bia wo tie bia se adu tama we na na ye hwehwe o se obi ba na onso ti udia na nka onso aba na wabecho na nka ye fete se de ye ken we de obi te baabi ene ye tia na obi di wasem aba ene ya frew wo a wantima me kire wasem mu nipa ne bibi ha na so obecha se kasa ye na ye ne ye ka bi no ene ho no de madru ene me de mbe kokot afede tiefo mahu ya adwuma no de ye pese ye ne mo ye ya obi te baabi na opese o sabotage ya adwuma no o se ya adwuma no ana odi bibi hu na yen enye no ne ye de tia wo de ye de tia ne se obi di na semba ye hwehwemu ne ya frɛ wa busawo ti se wo bibi kan no aba ye nwan ba yi ne ga ne kwa mo se fenje kasanoma wo de emfa kasama no nya adwuma short ya se ne ka kasanoma wa bai so waba wo de we wo sika ne nsem fa ye de asuti ne de ani fam ampa ye ko bro no tu baby ne mum ni problem ne se sebe e kanu sika no kodi na ache dodo e kwan bi so na yaw de tie nie se wodi obi ka Sompa FM na se wunya ya e wo kasa se wo kan all the time na nka wo brai wa frɛ no bra me sika no me kai o obi anu o so odo obi ka o se me refi dum bia na ebo apaye e wo kwan bi so ye musa se papa yi se bo ba na anu esusu no ye fa ya re ense but ye nka na sa esusu no ono awo nani ankod baba na ye me dese no waka se bia ma me ra cheche se du awia onu anka se tim hu no man kakra na je se nkwan wo ye dru kakra bia so ho ena watotom saa na waba aha obi enu o betra se ha cheche sikante wo ba wo obi e foro soro ma o ba fose asem a ahia no ame ne so ena wo de ba etide o tie be kase se papa metra anka se ka enwen ka umpie o o kwan be so ka umpie saa na obi so hu na fa ka umpie but e ba ya se be papa ka na se me nyina keka bi wapie but e gu se won so waba wasem a obekire mu kire no ye kura yen so kura no aye arehwa ma e kwan be so etide de pese kan nyina ne se ampa wo ba ne bi kuta na ade aba bani fo se bi hye wonu ma na atu bi adai ebe ye de aka no wa hu wo katutu papa ba oba ha ne ade nyina no sebe bibi na hia ne ntia papa ba eti we ne ye ka chi obi se wodi obi ka ema wanu nya dindin de oba bia wo na de na obetima ye wo pon fa me nko court obu on fa nko court fa enti se ne ye hwehwe no te mu amutie na masem ba na ye frɛ mu a na ho na de madu fa me de mba court ye nya no ne ye de tia wo papa te na se mi so no so aba oba chena se mpa me ko esi se yampo enyampo a son of respect o de amai dai o de amai ntututuma koti ampa ni fo se de no akere no ne ka biboa no ye de besre papa kan bibi se sika ne bedi ho no sebe obi anu o de sika anu so da bank kran kakaka beto so na wo kan bibi sa abati ye hwe mu akwa didi ma ati se de wo kan sika pote no meme de me nwen sa 3 months se wo se ye 3 months me boa 3 months ye fa ye check sika no sen 4 months ni ade se sia wo ye adwuma kakaka at least so you wadwe se kwan bi so nka ye ne kakaka nka wo bai e be as more than that kwa kuta kwa nka better but wo bai wa kuta bi emumemum de nanka sa 4 months ne de kono yawo nanka kwa wa e wo kwan bi so nanso sebe me so me ha eden sa na bi on so na eden anya beka abeto ye nimu ne de nye papa na eden anka bi ye na ye ne nanya emum bi a obi nim o kyena asem ebi a be ma ekura wo free akwa na 4 months wo be kono ya bi taasi wo be du fie na bibi aboma ma woni be bibi be free aba ena me kura me de ka wo na me mfa bi nkotuai na ayefe sa na ye bo mpa ye ma se nyankopon ne sa nanka 4 months na de ke be ka se scan be di wo no ache yie nanso wabade a ye be sre papa ye be ko fitiem na ye hu
na atiefoɔ nso de nti ama yɛsɛ yɛma wɔn ahu sɛ na obi sɛ nsɛm no yɛ a na yɛka wie a yɛnhwɛ deɛ ɛba ba ɛnyɛ yɛ nea obi a ne nsa ka na deɛ ɔkɔ a pabam ɛwɔ de nyame ada wɔn de ama ɛnɛ yɛsɔre bɛgyina ɔpanin baa ne wɔsɛ nka ɔde biribi kakra ba no nka yɛnhwɛ ne yɛnka no hɔ a na yɛsɛ no yɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ na ɛdɛ yɛyɛ adwuma ɛti yɛ ame deɛ mema sɛm a meka nyina ne sɛ yɛ papa ne bɛkɔ fiti onya abotrɛ deɛ ɔde aba no ɛbɛhu kɔ ɛbɛfa so mmom yɛmmɔ mpayɛ sɛ saa ne fɔm man sɛ deɛ meme deɛ nanka menim sɛ ɛhɔ ne deɛ nkɛkwan no wa nanso yaw sɛbe mesɔ me ha a ebi a me na ɛbaa saa ebi a nka menya nti yɛnhwɛ na next time no obi mfa ntu ne ho fo sɛ wodi obi kaa na wonya bi a wɔ kasa a woka kyɛ nipa no Ghana saa nɔɔma no yɛ akae hɔ obi di obi kaa na ɔno mmom asan bɛyɛ tamfo ɔno na ɔde dɔde ma wo no na nipa no asan atɛn no wokɔdaa ne kanti na ɔbɛyɛ tamfo ɛno na yɛ a na ɛyɛ mpɛ no ɛti ɛnwie ohu saa nɔɔma no a deɛ atoto nya bi kora na papa ne wɔ nim ɛti sɛ deɛ nka ɛkɔ so ne adane na wotwa ho mfoni kyerɛ na nka nnɛ ka papa wo mɛtena ma wo nso mpie nti so wapie a yɛ sɛ waba nti me deɛ yaw yɛbɛkɔ fitiam ne ne papa yɛ akasa deɛ ɛbɛsi bia ne ɛho deɛ ɛbɛyɛ okay nana afia jemfu a ɔyɛ ɔhema akyiame hema ɛwɔ yonso odumase nana akankyena gu wa abraduane esiso nana afia jemfu a amadase butu ama yefunu ɛkɔ akɔ akɔtɔmpan nana jamfi kumani berema wɔyɛ butoku tunsuom dumankwa ahene ne maame nimpɔn na ene yekudi ne na wɔtwe dadie no ɔrɔfo yɛkɔ jama se yonso kwasi ade di anim ya 25 na yɛkɔ ne akodi nana afia jemfu a ohema achi amehema yonso dumase jama se yonso na wɔtwe die no na wɔtwe dadie no ɛbɛkɔ so yɛda kwasi ada 25 makonta nimpɔn ne maame na ɛda fom te enya asɛm ketewa krakrakra wo jama se yonso enuti nana jamfi kumani berema ono na ebutoku tunsuom dumankwa ahene wose adofo ne jamfo nyina da momre na munkugya no na wotwe die ne maame na wotwe die no munkugya no na enye fefefe na yeda no yete date ni wia ya boye ho na yakopɛ ne maame korabia na ayefe meka kyerɛ me papa yi a kasa no made ne kai sɛ medikotodwe egu fom esre no ada sanse ewiase ni mu asetena no obia ni ho anahode eso na kwankoro sɛde wosi baaye no kora no aye me fɛ kwa wose de bi sika na 10,000 medical tua 20,000 kwa bi so medi 2,000 so ba na boso me nan mesre me papa no sɛ okan sɛ afese ne kora no aka me ode ma ne kwai efi sɛ one kontompo ni efudu nsina mani ni kai obekɔ no teta soro hɔ a nti mesre me papa ne sɛ adaworo ma papa yi akoda ne nkosumi na so akɔ die na akɔsie aboate afro no nti yempa eduru mfa nyina na osako gigi amanfo sika akɔye no ka ne obi akora ne timika obi okura buwan so anu maduro no afrati asefo asase so nti mesre me papa ne se adwobrɛ ho wanya dia bahai no dumedie se de me taka no de nyina pese anu maso ndu ebuwa no nti onto ne buwa se kyede akyɛ nenso so no me ogidie se abrantie obetu aka na ayefe se de no omra samu aka no obetumi anya asase de na da fu obetumi ni mani me ya betumi aboa no kwan bi so watu ama na firi ho na asumdue no na moda so mo no ni nyina so akọ wi pe eti panipa wadawro ma woso no fa se yoyo ne konkoden wate ne fa papa ne sika ma no na ade ma na woso asum badwo na bibia ye kama pai mia menim se ne ka edoso eye ano den se kromfo yire sister Mavis or 21st clinic oni sister Helena Sompa TV ne Sompa radio mu ne sisi ama eye krogen yemfa na se nkoma wo mu ne nchia wo mu efiso mu nyina ka ho na eso kama ya Asem wo 0551933131 0551933131 0548933131 0548933131 yenko na ye ne ahwefo ne atifo so
enko din komo sisi a na ya na ewiase asetena no obi ani ho na hode so na kwankoro na nso so duru ba bia so obo ho so hello Peter Azafumulite ni we the Peter ni Azafumulite pani pa yedi o me pa mo ba to para mo na mo yes mano because the way mo dey atimu na ma no ta no my wife na ma kuma to me pa na bra no na ono odi di kan so do si bi ani di amamo e dey na nke ye adwuma no enye se ye to na wo to na so ayampia o ba ye tie ni ye tie di nya ni ye kuku ba ti akuma to ye edwuma nya bute na mai no ba o me o ntia go to de ba wai no okay ede a obetua ani di o de ba ye no kra efe kwa hello Fojo bembe yi obana bibia bogodi kama pa na mo so no ba mna samo bia ho ye oh mo de sa kwaban no ye do ba de na si pe o fa se SK Bolas ya na ina e wa de ina mu bi do bo se coffee room ami se mi kame go bo se so chen ko si amanka o bo se isere da so men chano e mo ne mo de ma pa wo to Obaga meka se oderi di ko ma ba studio ko we che se sikero betia ana pe fo se eka outro eni di ode ma mo kra we jiri se obeki na mo ma na wonya ha isa se ka ucha ntema watcha ma ho esu ma eno se su ma ho te be na obeti ucha ntem ama ho to ama fondi ayo dia wo fa se SK Bolas ya mena he wo se wo nya mena duma. Okay. Hello. Bana. Pani pamwani o. Obodanti we. Yeti o. So be bo dey. Papa. Uneme. Papa si ana breve ma bato. Sompa FM. Ana si wanse umba unse ne bom. Papa boy na me bona baso. Wasa na no ti tu ko be kai mo. Ata umrasa ode bai mpono itaje vijana kanti bo eno je baba ni kwa. No okay, ye na ile Bible ta na chi cause akwa kuhuna mane obi ayi na adwene se opeso obo abrabo ni bi enti edu be bia nyo no o ya asem o hello baby afrefre udi opani midiane baba sani for adansi ola dase ye ntie we na ni emeka ne se ni nya na wadika no wa ya dia mo mani adie papa moto mo safre no wetia ba to so ba be kana se so wo ka se ni na no wo ka ma no kure no ededi wo no kure ni ededi kama ni bi sana se di wo si bo papa na ba so kura no in fact kura no na mani adi intimesre anyini ni se uta matoturia na unyi na bia so wa ma no bosu miensa na ono asre ba ako aka ho a we de mesre no e de udi kan mesre no won fa sa bosu mi no enka no ho na onko na nyame ya atuma nsemi nia no wa ba no mo be ji sika na ma ko da zalifu adansi ola du biate makramo opanyimu. Okay, hello last caller. Hello, good evening. Majo Sueburu, when you? If I tell you, Oku Kasasi Eastern region. No, okay, you. Okay. I said, first time near me share program. Oh, I see. But send me a panelist, no, in community person. Me abemu abe meniaji send me a program is person. Let's me papa ni say send me a me brano pana chewno. Asem no papa ni kaino. Me brana jati. Nti so adisredi kaka ni se mesre me papa ni. On the ofa busun ba ko enka ho ma no. Na obetua. Na me pa chaw me wa asem bi se me no bi so wo bi. San kan e kan yeah, the production line no begu so na wa free production line producer no be din komo why. No, okay. Han ye do ofre no nyina be see the voice of the people is the voice of the Lord. And your best ye papa no say omanfo dodo no an e ka say abranti ayade. Se bosume miensa kra de akono kana ho. Eno ti na meka che say so oni kontompo ni peso fruit edusina. Mani nikai. Na nyina fampa bon tachi so benye sika no odi akotu aka. E da ka de dantete so
ebesere papa no ada na Sompa FM ya so de akọ Sida Worship Center ono ena di nyame asemo emu hwampa de eba na empempi no first service ye no Sompa TV no so no ahomache Sida Worship Center sofo kwapon ono ena ede nyame asem no behwe na manfo mompaye efise wiase no tro no kura se maye nyan paibo eboda se nyan paibo boda dia first service Sida Worship Center NMPP wode empaibo no ba betata so ye nyina ye bompaye se de be enwoma beko akọ anim ade amaye na adwumako bia dawuruma na Sompa Asem Mpe Nipa yetumi ebesibi ede mamo na ye nyina esuamu ade ye so de akọ enuti production line no asem bia ha bia no na watumi afre producers ne befa na yetumi akọ moa na hawo ne amane bia da so no yetumi atumi asolve enso ede ama Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yakram yekọ long time. Sompa TV Emma Aketiapa. Ande saba ewo mo bodi ni ma nke kwana mo ba o ko se ena me di asem asiew kanene pa no na saa na me so ya na wo de me edure na ade me